Ashafo yamamu nyina kwaba eba nyansapo television so nyansapo no agye so yesana ne badwenba na de da nyansapo kansa mo like mo share emaye ye de kan ahyembo se nyansapo de ade fa mamre ne amane ho de yamamani emfra yamama so ensi o nyansapo ho na de tienie ene de yaba bepiem ewo asokware mampon ye ka asokware mampon na ese ewo asante mantemu na asokwale mampon omo ena ye kumase nifa fokuo no ono ena eda no na ene sei na aboache ansa debra na wote ase no ye asokwale mampon ehene wona ne maame na asokwale mampon ehema na na sama di awuo nananom eti nananom ekọ ensiedo meka se omukọ ekura na nananom ebu nano na akro bia santo kotokọ hene ene nananom nifa fokuo edekoto ye wura nim no wade tuomanum emomu da se enene da esefete se omudi ewuranom adeduanan na ebinu beka se na wohweda na ende na sabre yaba bepiem a na aboache ansa da bra onene maame na asama de ewuo yaba bedu omu na wohweda na sabre ya me no kese de ya wo asokware mampom nyansapo no agye so yesane ne badwenba de bekoso we bia no de betofom we bia no nyansapo ye mama so ensi ne ma mani emfra ewo ho mumoye na yenkodwaba na se ne enkohwe dia ekoso ewo ho Santina edika ato ebe nananom omoba eye asante asokore ye ka asante asokore a ohina owo eye susubrebi nanakrobia asante ono ena ye asokore mahene na meka kumase asokore mahene na ye ka kumase asokore asante asokore mahene na yaka asokore mampon na yaka brekum na yaka kofodua asokore wonyina eye enuafo ye funkro ade enti sabre de wodi kan eba eye asante asokore mahene wone kofodua asokore mahene won ena edi kan a omo eba ba betres ena nananum ani abre omani ata kokko wapa ene sei na aboachi asede bla wone ne maame na asama de awuo nananum afrimu a yedi omo adeduanan asante asokore kakra me wokafa ho ne sei nani abre eye onua nimpon de dafo ni yie mu mpa enko na epagini asokore mampon ana se ne yapagya e mahene ene aye won so brempon na so ifiri ha ene kodu asante asokore aye asokore mahene aye hunu ze nani abre no nyina anyo no nko nani abre ana se fomena hona so akona fo yeti efiri omu nyina ni abre se hu santene e baya nani abre se kodo ade ato yeni ya hwera de nana wa won nche aye sekire hene aye wo hene a odi makotere ewo asante abakosem sekire hene kuta asase pa asante mamu ga ama hene makoma be nso asenwotwe ene wo sekire enti sekire hene a ene ne kon na krana wo yakwana ni a won so ni nchi aya na se fomena na mra e free kumase ha ekọ mampo no na na to kama ni ampon the first question sekire hene se omma wo nua kokona fo no ba bi ntina nti asokore sekire hene me ba bi ntina ansana ene ye bedi ye hu aye mahene yesu mampon ben fi adu ansana sa kosum dwaben ye ano achiri no ansana ye ba kumase eni dwaben mahene apege the first 1878 ye be take kumase aye ntimi aye di ntwo aya no ya no eni kofodi asokore na kofodi asokore so no asokore fo na bi na ho za abiato asokore mampon ani a na atobire kumani ato adanse fo menani ato asokore ani ato kofodi asokore ani saa akona fo no group e ka ba ko a na aka nkae ni nyina se wuhunu se santene na e ba no brekum de ye ofa ase no no
ya ofa asini brekum hene na emra ye call doma wo no yewura nso call revenge no mama kusi no saa mra ye wie sa no ye ja ye bi ewo mu ye break kunu brekum na se ye no nti ye ye beri ya se case doma for no chichire sa so mo de ba first troop battalion se ye no mu de fie so ansana nkaifo no aba nti brekum de e ka asokore a na aka brekum ni ofa nimpon e na asokore mampon ne enya nche Wayimaya wo bay and ono so na ni abre akakape akan pompom eye brekum mahema medical achire mu say asante asokore asokore mampon na brekum wonyina da eye ade baako sabre brekum mahema ono so na ne dom aduru ha omo ebaba be transe na uma achia na nananom amomo shedin ene yako taka o mini say ya ofa asini brekum hene na emra ye call doma wo no yewura kumso call revenge no mama kusi no saa mra ye wie sa no ye ja ye bi ewo mu ye break kunu brekum na se no nti ye beri ya se case doma for no chichire sa so mo de ba first troop battalion se no mu de face so ansana nkaifo no aba nti brekum de e ka asokore a na aka brekum ni ofa nimpon e na asokore mampon ne enya nche ti se hu brekum hema ade ato no ofa ni adanse formula akwana 40 ene ho na omoye enipa man 9 pani no piesie no adanse man hene a wotusui woye baako ana takwa hene a woye ze wo man benkum hene e wo adanse formula wono na tosu mienu a woye manu e ba no no ana kukufu asa man hene woye mansa ase ana yen asokore ene asokore mampon ha ya anane ti anane no na se ene ka chiri na se ne yen enti se nke se onua kuma
atwe ni atwe dan a wotena se entena etwa se wo ba na obehwe edi yetu yi se hu no hase ani abre onua ni mpon ene dafo onua kuma ene dafo na adanse ko akwa na akwa na omutini adanse for me na se hu adanse fo wo ha ayen se mo ya hoho ayiye ni ya omadea bibia ya omadea ko ye fi ho ene ba nti se nkese bibia si wo ha se ogare oye bia na oba betinem wodi ye betuye di for me na de ene akwa na fo omuti se ne bretuo aya danse ayase ene kwawu abeni no sanity ya maame kurane wahene yire oba pa se wa brakatu wahene yire oba pa se wa brakatu na meka na abwache asedabra asopore mampon ehene na yire ni mpoko wahene yire oba pa se wa brakatu ono so ne nabusua ene obaduru amu eche wo tirboden owo ye monwono owo amayempani asa oba pa wahene yire woso susu bai ene obidumfo ahwewu no mobo ofane tirifan ni emu aya na so semia obade nyakopa asem empani si sutro mienu owe emani ha hane ene oba pa nani abre pa ni wura ene na ase ena ekwen ye mo oba pa hyede
besia ba nya ba besia sabiembu onua nensenom ne nananom nanom emu ya pa emu ya ada forma molango Manzimu and a sabri or Maka Muabuma, Amaba Chian and Matranko, and a Sianswa, Ade Atoyeni. Sabri as Korima for Manzimu, Penny Four, and a Edruha, Amaba Chia, and Matrankonia, and a Kona and Massa Epitia. Joe, now Pantacasi in the Euro Adame was so funny. Euro would have reached our man. Nananma eba eye nananom Kumasi nifa fokuo sese de wo hwe akire se Kumasi nifa fokuo no eye nanaboache yam ababiewu na nkwanta kese ehene wono ena hwe akire se Kumasi nifa fokuo no wono ena eda no wono anso ena ye second in command ye ka second in command dia se naboache asadebra eniwa ono ene nipa na sese ya naboache asadebra ni we die ono na hwe akire se Kumasi nifa fokuo hene ene nananom eni abre wone nananom fokuo won eni abre pa chiame twum ye ka chiame twum a na ye otumfo chiame wono ena nifa fokuo no woda wom ano wono ne chiame an woda nifa fokuo chiame twum wonyina da adu ha atwemafo ase ehene wonyina da eka Kumasi nifa fokuo no ho emfanfo nyina ehene nana kwese sel ono nso woka ho ebi ene nananom eni abre o mani atakokwa kakape aka ho pompom atom ne abese no yema nananom hyeden emomo yako ekwobo di mensem na aboachi yam ababio na nkwanta kesan ne nanamo pe a unua da wase ene o maame o mammo no yo
boy Dr. Yaw Ejay Okofro boy Dr. Yaw Ejay na meka afumem mahene sabre na afumem mahene na nanso adura wona ne dom eba na omo aba be chia kuma sinifa fokutire afimu dia na ese asam kese pa na ato asanteman na asanteman ni abre pa enti na ama mahina wodo na nkasa eba no Okofro boy Dr. Nana Yaw Ejay afume mahine yewe mu akwaba Yes.
Achamfo Asafo Boache Adjuma Bonsu. Yaka Achamfo Asafo Boache Adjuma Bonsu a na yaka otufo akwam ehene. Wono anso na ye Kumase Asafo ehene. Wono anso na ye asrafo nyina abusia penin. Wono ane Achamfo Asafo Boache Adjuma Bonsu. Kumase Asafo ehene na oyo otufo akwam ehene. Ene nana so ene ne dom adu ha. Asra wie pe kwa nana no ofo nana ne tuko tisiro bia ne mu. Ye mo akwaba.
nanu madama nyansapo ye hyemobo aka hyira mo se ena de beto form ye bepiem ewo asakware mampon ehene wone ne hema ena ochide dia na umadaduanan ediemu no ye mamu asunsi ne mamu ni emfra de akwasu nyina da nyansapo ye mamu ehunu ne sabre de nananom apagi omumu empene se ade se na asem asa nonum ne fa gwa ne sa nananom apagi omumu na ye aseda ena nananom efa afidikese so edado fo nyina ase nanum twa se ebredu sasantene otufo se to ababi o asante bewura o mada se yenye nanam dot yi a nyansapo ye mamu ni mfra ye mamu aso ensi ewo ho ebiu nyansapo no ageme so ye sane no badwemba ye esremo an se mo like mo share e ma ye se ne be ya nyansapo television e be kwa chiri se de mapaga ye ama ya kwa chiri nyansapo no ageme so ye sane no badwemba Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kroni mu a wase wadoresra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensia mo awotua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo okra wo nye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa mada woro mantuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu osuma ense bratam se pampam ne honhon hia na America sa sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame